Yemo bibi akwa baba okuma radio na fe okuma TV. Ene due na ye nuanu mu kremofo wiase nyina ede si wono ma omafahye kakraka eba na anije aba wiase nyina no wo mo ehye fa no na ene Akuapem North nyame adom mo behiem ewo ye junior school ewo na afi bia wo mo no na okuma radio ne okuma TV enso ebo anan ebae sabre ye bae no empabo nyina akoso ya je empabo ne bia je nhira imam atuyefo yeso yafa afutuo no sabre ye saka imam ankasa ewo hanom ye pese ye ni imam betwetwe enkomo as to the significance of this very occasion. I feel so. I feel to the mom no na ono so dibi de ama yenom na ye ba no enya imam enko Okere nyina director of education ono so ba occasion ni bi afi Akuapem North district police commander kasa so eso ba and afi assembly woman at the Edukro Methodist electoral area oni ni kru nyina wo so ebo anan eba empanyifo wodo bebre ena ene ewo no mo aba ne be chase afi chief imam so yewia na fi ene abedwafo no bi so edi nkomo a big narrow ene wo tai say na no komana free na wa edi amawo ye mabudwafo nyina afishapa imam jama akwa baba kuma radio kuma TV so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma jama'a duka godiya da mu azumi mun kare yau mun yi sallah mun kare. Allah ya karba muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu shekara sabo. Muna ma jama'a godiya kun wannan bayan godiya yanzu mun kare sallah. Muna so kowa ya zamna gida hala mu kare aikinmu saboda ba mu kare ba. Akwai bayan sitta sawwal kwana shidda mu yi azumi to kar yaran kar su yi barna ka dauki moto ko lore kana barna wannan bai da kyau saboda shi muna so muna mu yaran godiya kuma da mutane duka wanda ya zo nan ga kuma police commander yana sai muna musu godiya kwarai da kuma FM kuma muna musu godiya nan ne mun saya mu ba su jama'a duka godiya. Assalamu alaikum. Abjafo ye beda imam ase ni oka no yete ne kasa no ye ntinyina no nkurahye sama odema imam ye be ma utiri nkwane afisha pa so amen kuma amen enti madawasi kuma nyamin siraw afi bia mubaha salla na mubuam ti minsu medi paibo tayamuchi na bibia ye okay ebeda was na o modi anche yo medi Imam Haruna Abdu yo Imam Haruna Abdu ebeda na se enti no ye be ko district director of Okere director Emami Aban mama afishapa director Edema Okere who pese go school just from KG up to secondary bibia ehye Emami se mama afishapa afin kometu yen afin so finda mudie asemte bi eda so ana ne nyina ne se yankopon ehumo bro na ode adom yen nti yankopon na anoda so ma yen nyina mama wokoye obi a wo hwe humasu aso afuto ben na ode ma awofo na bi aka mofra bra woda education ano wo Okere mu yo me da se afuto a me de ma awofo ne mofra ne obi a wahiem wa ha ne wo ma wo tie me etime nka ne se ye ma ye ni enku ye ma no adesua ho eno koma awofo no abofra ne hia akade odi besua ade a eno ne wo wasede se awofo a wode abofra na abawi ase no obeye ama no efise mofra ye de wa aba no ye wo ho asudi a yankopon ebebisa ye ho asem daachi nti bibia ohia bia na wo se wo provide edema no na watumi asua ade akonanim efise ne se wonni education ana adesua ho nimdi a wo ka chipa wa brabom ni bibia mu ne ekoma mofra no nso ne se wo be ya sutie ama wo awofo na wo be snase asua ade wo be yi wo ho afini ma bone mu ne namfo bone mu afeku bone enurunonom bone eho na wo be snase asua de fise bibia wo ne mre samre ya wo susue ne mre a adwene mu da ho e wo se wo sua de na wo hu samre pa ho a
ne obesa akɔwachi akɔfa no ebe den kakra enti wɔntena ase wɔnyɛ sutie wɔntie wɔn awofo wɔntie wɔn teacherfo wɔntie mpanyimfo nyinaa na wɔnsuade wɔne ɔman no daakye enti sɛ wɔ waste wɔn life a wɔn waste ɔman no a life daakye bajo obi wɔ na oti onimu bajo maame bɛ na ne ka sɛ me patro ye friend me Hajia Agnes Aban mene director of education Okere district enti yɛn papa ɛnɛ nso waba abɛka mpanyin ho a ɔmudi ɛyɛ afahye no papa yɛ ma wotiri nkwa medamose na afahye yɛba abapie mu ɛwɔ ɛyɛ ase wadaroma afotuo bi wɔ hɔ no ma wɔde bɛma yɛnuanom akramofo no yɛ nyina no wiase nyina bra yɛhyɛ fa kɛse medamose bepɛ me take opportunity we na me stande baraka da sallah emma yɛnuam muslims bi nyina wɔ Akuapem area ha imam Haruna ne no mpanyifo nyina me mam baraka da sallah ana miniamu police fo a mo ne mo yɛ adwuma yɛn kwada a mo yɛ police adwuma ne ma yɛ no ane me mpanyifo a me no mo ha me wuhye omo baraka da sallah na me bompa yɛ sɛ nyame ma yɛ honden ebeduru ada na afefoforo a yɛ nim na nyame nhyira obia busia obia bibia mpaya obia boye yɛ bompa yɛ sɛ nyankopɔn ntie ma yɛn nyina yɛn kwada yɛ wo mo di wiase nyame mbo yɛ na ntimi hwɛ mo na nkwada no nyini bɛ yɛ nkwada pa yɛ bibia yɛ hwehwɛ sɛ nyame fama yɛ no yɛ bompa yɛ sɛ enkoyi yɛ ma yɛn na yɛ bompa yɛ sɛ enema bi wɔ hɔ a ɛkɔ on Muslim community in particular yɛ school sem enema nkwada timi kɔyɛ a etimi sɛ o mo me bompa yɛ na mesrɛ yɛ papa mo yɛ ni ɔmo fo sɛ obi ama na dwen kɔ no baso oba pie na on beda ya e ya wahyade sɛ wobɛhwɛ sɛ akwara na obɛfia beda na de sua okɔ school make sure sɛ okɔ school oba tam eso waba obi mu wɔ ha amo yɛ fa na yia nkwada mo kɔ school obi a obɛtwerɛ exams yɛ man nkwada no kwan mo sua ade parents no obi mu bɛtwerɛ BEC obi mu bɛtwerɛ SSS yɛ make sure sɛ oba wɔ school a once in a while visiting days no kɔ hɔ no kɔ visi akwada na hu akwada no progress de be ma woni teacher fo no anya nkita ho a betimi abo akwada no daachi na Islam na ye sum no enya sujudu ho na ye Islam wo akwada na wo anhwe akwada no yie na akwada na mbo brapa daachi atamuda no wo questions a wo be answer and obia make sure say eno ye part of ibada yakopɔ dia hyehyɛ yɛ sɛ nkwada na wo dia kyɛɛ no ya hyɛde sɛ be kyite nkwada no ma nkwada no be yɛ nkwada pa na esum na yesum no ya kyerɛ mo na mo so mo timi atoa so amo be yɛ nkwada pa ɔmo be yɛ imams ɔmo be yɛ professors ɔmo be yɛ commanders ɔmo be yɛ ministers ɔmo be yɛ presidents ɛno na yɛ bɔ mpa yɛ sɛ nyame mfa bi ma yɛ enti medamo ebi ase ɛna de yɛ be yɛ asɔre na yɛ be yɛ na yɛ beto yɛ papa ɛwɔ ha enti Allah bless you papa and papa ne ka se bia na obi nimu papa pa jo we me a police officer me a Akuapem district police commander me a chief superintendent of police and I'm a Muslim and there because of a juma me ye nentino me family me yere na memba mantimi anko mo ho e wo bibia mote enti me shaha na me ni omo na and then me ba be sume ya and na wo betu ye enti me a Muslim Mekasa as a Muslim, Alhaji Abdul Latif Mbonra, Akuapem District Commander. Thank you. Yebeda papa ase papa yebeda wase. Na adwumadie no se na ye ka no ayede ayefe ayekese sabre yewra aye negative em se ahyede na tumi aka aye nensa wadaroma bajo eden ne den na yewra no size edebre mu honorable Siedu Ofei me mama obiara chi nia edikan say honorable Siedu Ofei obiara ofre no size or the name be ba young baby aye asori no am say name no or the about or the Akuapem 7 bags of rice and one box oil and latte 5 bags of rice and 1 box oil and mampong masalati so 5 bags of oil
5 bags of rice and 1 box of oil, 1 box oil. And I could come with 5 bags rice and 1 box oil. And a mango since 4 bags rice, 1 box oil. Yeah. Now a few way as some table on my mujina so a chef fire na. Safely a fibiara yeshe. Young accompanying fasting 30 days, you know. And yes, so yes, I 30 days, you know. I feel every minute 29 days, every minute 30 days. We are within 29 days, we are within 30 days in Shani Bako, Sana Young Commissioner Akaning. Into no every more D 1 day and I also every D 1 day. Into no national chief imam, Deno, and I share say, you may be in Deno. Into no I feel a fibiara, Sana etening. Afashi we den we bisa say afashi we den na wo beka you were more ahuru your Eid Ul-Fitr and your Eid Ul-Adha. You know young fasting 30 days no and who fast when I share nani. You were after this one no you were 70 days ahead of us. 70 days and I share sa ni ayekum mu no. Titiri no and ni ayekum mu ya. Dey say wo akoko bi a obetimi ekum no na wo de ayewo mu kakra bi e wo fie na wadi. Ana kakra bi a wo benya no so wo de acheche won a wo hia bi na afen so 70 days ne de ene yekum ene wo frɛ no Edo ata no sana etinin yo yo beda wase ene wada agye no bra ocheche nsem akere ye ene yetiefo master negati yera wase wo afijapa nsem bia ne nkrofo bia be chi omo akonya ne dem me ma obiara afishapa especially me maame amama me ma na afishapa ana me nuanom a woni me share safai Muslims say wo kro mo nyina wo nyina ma afishapa enka obia onya aso no krampo ne nka no koma ama o medwe yen sasori oba ye begina atum na wa beka yen master negati sana dodo na efre no the one of the finest watch repairers awo Akuapem North na one ye atumi atwetwe enkomo ye bia kamu a odaroma okoma no so ye demase papa ye hu say afi biara ye ba ha no ma mo be ka ye ho be ye no muso ntine we nya Muslim bi mo adwum ho mo de answer mo fa Muslim bi na ono so wa be ka mo ho na mi biara no bi biara ye biara no ono so be bompai ama Ghana ye demase yaro bube yakubu bilabi ali 1 jeze omunyina jeze matade bi kura no ali na de mame yaro so de se de zigi waji storm ho ni yaro afishapa barka da sallah na asemi wa besa o ka kire unuanom ni wo mali ni je no ni ade ya di no samno ni ampese me ka kire se mema na abusiabu ni nyina barka da sallah assalamu alaikum akuma radio mema biya barka da sallah Akuapem Akuapem mema biya barka da sallah sallah anne ebedi sallah jine school masha Allah te mai biya barka da sallah ana kuma fo su mai biya alhamdulillah ya kuma fo je sena eni so ana zignu tananu bon passe afise ne santana sa ne kwa ne kokwa ne ko alhamdulillah nagode Allah mai biya barka da sallah en kana tintin asofo na chen se embra ne ko nti en chuni tintin biya nyamete makana nti mi chai biya masha Allah mi dinne sabiti Abdullahi amon fo frère mi yaro yo ti yaro na otenika ali 1 enso e de enu nyawo ne an ofe no e de aba na mu ko enti ye pese ye ni abigi naro and the otai eje phone na o check them abigi naro ala on bless afishapa afin kometo afi dante se ne yetin kwam ne de kan ye de aseda be ma otwere mponyankopon waboa ye ngam ya azum yinyina de nyina ma na akọ awie ye da okoman fm fu so nyina se won ewa adwuma mu nyina nyankopon hira wo nyina na wontumi nya ahoden ye adwuma pa ewo Akuapem medamase abigi naro unche bo be chiankrofo bia na nchia mpese miri chiankrofo nchia ne de Ghana man nyina ena okoman fm fu nyina me ma me ne me papa ne me nua ne me manyimu ya me de aseda ma wo nyina dase afie be base no won santume ye azumi no Nyankopon dim maseda no amen ye beda ye the Muslim community e wo ye Okere
ɛne ɛyɛ Akuapem North ase ɛnɛ ɔmo Eid Ada ɛnɛ ɔmo bewie ɛwɔ yɛ junior school na yɛbaayɛ no yɛhu sampa ɔkoman nipa no ekura yɛ nso yɛkura ɛyɛ nipa dɔm no wohwɛ ne chief imam ɛka yɛ wohwɛ ne ɛyɛ Akuapem North commander ɛka yɛ na afei yɛ maame ɛyɛ Iban ɔno ɛyɛ Okere district education director ɔno nso ɔde tu dwa na ɛsɛ asomdwe mu a ɛne ɔdɔ mu a ɛne hia sɛ yɛ nyinaa yɛka ho bom na yɛtumi ɛtena na yɛde som Ghana man ne Akuapem man ɛne Okere ɛne yɛn mpɔtɛ mu a ɛyɛ yɛwɔ no ɔmo sra asomdwe ɛma ɔman te aseman Ghana na Ghana tumi afa ne ntama pa ɛde ɛfra ɛnɛ yɛn a yɛbɔ anan ɛba ɛyɛ dwumadie ɛfiri Ɔkoman radio ɛne Ɔkoman TV duokron nson akyi pɔ baako ɛna afei Ɔkoman ɛyɛ TV Ziggy B wɔno ɛna wɔgyina ɛyɛ camera n'akyi twitwa ɛyɛ twa mfoni ma de nyinaa tumi ɛkɔ nkan ɔno deɛ adwuma no fi na kuma mu nyinaa ɛde yɛ biribiara na de nyinaa tumi kɔ nkan Ziggy aseda ne bi ɛnkɔ ɛmfama no saa so na Listowell ɔno nso ɛkyerɛ so no Ziggy kɔfa no de camera to no kɔn ho a na ogyina akyire na wɔzoom come one pick na pick na wɔtwa ɔkrɛ na de nyinaa tumi akɔ nkan mesomedin de Kwame ɔhene de akɔ methodist fo nyinaa mmerante D boy Father Elo yɛmfa aseda ne bi ɛma wɔn nso a ɛwɔ akyire na wɔn hwɛ akyire ma yɛn te sɛ yɛwura Donzi ɔno butu studio a meno ka sɛ bogum empere ɛyɛ ɔkɔre ana afei yɛwura ɛyɛ Nto Gideon wɔn mu nyinaa ɛka ho bi edwumadie brɛ saa bere aseda no ne titire no ne kɛseɛ no ɛnkɔma ɛyɛ general manager yɛwura Kwaku Boating ura Kwaku Boache ɛyɛ Boating Ɔkoman radio Ɔkoman TV yɛde firi ɛyɛ junior school ɛyɛ yɛnuanom kramofo wɔn dwumadie a wɔn di baraka de sala Allah wa akbar.